Hello, abusuafo, modeshe efiajimfo ankra bio. Ene nso no me pese ya twetwe nkomo kakra efa kasa ho. Kasa ho. Na se ye kese kasa anaa se sania krobi anaa omen bi ekasa asekyerɛ ne den. Sania ye kasa sania ye kyerɛ nsɛm mmofra kyerɛ baabi a yefi ntitiriw ye a yewo ene Amammerɛ yewo wo saa kuro no so. Eni nti se wo fi ase se kasa a wo kasa efi ase sesa esesa ne ma bebre. Esesa sania wa Amammerɛ a ya hyehyɛ no esesa ne fa. Enuanom sesei yaaye suatra kakra. Wotimi hia ukromuni na wo kan ukromu kura kasa kyerɛ na oso onte efise watu kwan. Inti wonte na sesei watu kwan na wafa obi kasa ato ho so no. Esese esesa na wo bɛyɛ te sɛ saa kromufo nkurɔfo won kasa. Me ya Akani inti me di Akan de bɛyɛ mfato ho efise no na menim. Akan kasa nkasa emu yedru. Se otwi ni ka kyerɛ wo se twi a na kyerɛ se kasa na okan etwu efise ne oka biara etwu. Se wo de Proverbs a ɛwɔ kyerɛ konkro mu anaa mebusam etoto Akan ho kasa wotimi hu se ɛbɛyɛ sɛ ne ɔtwerɛ Proverbs no ɔyɛ Akani efise kasa ni nyinaa yɛ abebu kasa. Se Akani ba ka kyerɛ wo se akatesia kata akatesia yen maame mmofra so no na kasa ni mu yeduru kosi se ye fra wo sa akatesia wo kata wo ho sie wo kata wo ho esie kasa na nkasa esan wo nkyeremu sa nkyeremu eno na wo de bo wo bra eno na wo de tutu wanamon. Besese ne kamea yese yere yera yen kasa na mpanyinifu nso se okromania onim ni kromu aben no se kroni mu aben bo a ejaw ni si ho efise onte. Enuanom moma yensa mmra yendim efise kasa ekyerɛ yen Amammerɛ. Kasa ekyerɛ yensu ene yenban. So wo kesa aketesi a na se wo kata wo ho sia na nka saa kasa no ye da so ka ama atumi yen mapa ewo yen kroma. Nkenye ne se ne aketesi atimi yi ne ho nyinara na aka bibi ketewa bi no de nam. Oso obo life enye life efise yen kasa na nkasa esese ye ka ama ye kora ye ho ema ye nida ye ho so ne ye hu babi a ye fi ne ye wura fi sese ye ka borofo tese wushia Ghana ni ba onka ne krom kasa biem se ye nkran se ye korobo se ye fante se ye kuapem asante aigbe dagare achim bron ye wura fi ye ka borofo ama yafa esanse yafa abrofo kasa to ye ho so ntino won ye na ye sa ekwan ya yere twa beye nansa anana nan ya ye de kyerɛkyerɛ kasa mu ye behun se ye ka ye nkasa ya nkasa kora no ebo ye ho ban ewo niema bebre mu. Enuanom moma yensa nkɔ yendim ni yensua yendim efise tete wo bi ka tete wo bi kyerɛ hia me biom ni yentua yenkasa seriousness so eyi ye modofo pa efiagemfo a ankra ye be kasa.